Abusia aya akwasida de atoso enso menhia ene ye wono aya nigye nko a yedi asa no a enti aya asa aya mamre aya mane ene wo menhia himfie abusia mpani so obi nima obi kire sua wo hia oskrom hina ben ena wa nyina wo dwabase media nie ada misua na won so amamra ne amane ene di twa yefunuma eno na ma wo danso e wo baabia wo fire eno na ba me yehunu baabia wo fire kasa wo kan wadua ne wo de nyina aya amamra ne amane ene nti sua na sua ne ye na nya mi mfanya nchirima ene akwasida atoso so wo hwe abaya fefefe obapa Afia Brago. Edini yesay. Afia Brago. Afia Brago. Wa hunu sade wasiasiesie no ho. Wa hweda botre na gwidie wa hunu ni komu. Wa hunu sade wasia paya gusuo. Hwe ne mpempena de. Be sade wasia fa no ho. Abronkuma egu nhira ni mpo na ati kuma kwadu yi. Na ne beso abiribira. Akwada wonru ba bia. Wose wo sua ni kuro mu hina ben. Wo sua na mamre e na wanyira dwabose. Wo sua na mamre e na wanyira ni nchim. Ababa Afia Brago. Na dia na ma ne ya wo fa na wa paya gusuo fefefe sey. Esan se ne ya denti. Mege ma je se me ne me nananom ba besom. Ene ya de tu no nananom e ba besom. Ye ka se me ma ade tochi a obeje so sey. Ade nkombra mbeto ye. Ade nto ye. Pia o so hu no. Mesi abronku magu nhire ne mpo na mamre no wasua na fekofeko sa no. Na yesi dwumadie bi. Bomu nkomo kakra bi kire me. Ye free program bi Daakye Hemaa Oyerepa TV na yedu finals ntina me wa senti me nam ha na ye vote ntina me nam yedu finals final 8 no me kan ho Uko school wujina say pacho me jan form 3 JHS na SHS JHS 3 na and also enne mafo ya bay omujina social media ni aworo ye ho ni ayese na ya puya to ye nofo ni adan na no ankoye wo fe na wo de wo se wo nananom se de ye sisiesie ye ho ya mamre eno na ye wo fa eni nti wo de achedie na ho ye pacho visa me ye de hye me nanane baafo asabre okoje asu abebi otoso miensa otumfo suma kwanhene ena nana opia mensa a otoso mienu otumfo rempehene nti manije amamre ho esen abusia wa sa mote ba bi oso wo free no enti akwa te se de ye de amoku ya katekwan wadane diem na ja se wo de amamre no amu emu na wo free wo de hye kronkron ena wo free sa bre asua wade hyesem obaba mo wate ma otinkwa na dwumadie no ena wo de ho be kire opem so enkuni mabotie no na wadi kan de abone de aba da wate eni nti ma da tose me wonno mu amo hwe ye wo age mates obi wo kra wo nyini sen wo nanso abrabo a wo bɔ no wa kra wo suaso ho ana wo sen afem wo bo futu obi e de be ma fe se bu wo ho apani tu ni for dwen se na ebi akwala de wo koka na wo hunu se akwala yi wo kama sem afutu obi na wo de ma enne youth a wo mo ba pacho enne youth a mo me ka chom se someone from ho anko hyenyu boni mu ene se bi prostitution mu cause enye me so se wo besua wa mamre se de wudu bedwa ase a wonyira nti metu omofo se omunsua de se de daakye be ombenya baabi pa agina wa abrabom daakye wo pese wo ye de pacho pese me ye pilot na wo bi a wo chi wiem hyai de wo be na pa aguso de akwatena alupranim ye abusia de da yakoso ye ni oba pa Afia Brago mi na Afia Brago preko pe entime de no akwada na ni gya mamre ho de ya na me do wo mo dodo oba pa me ma wotiri nkwa me nim se na nanom da Roma da nanom nsamanfo ahum ni aham obi a mafie ha nkọ emfa nkuguo nkoda na nanom bedi wachi na mo de nkunim dia botire na bo no wasan ba ha ya de wo no ma se da bre wo mo e ma mo ni yo abusia ayampani ahia adwumadie sinie senya mpani ahia adwumadie so a wo hu no enema bi sei yada asesa do afidie ni to ha nyame ya adom a endefo aduana mienu ntam 42 days esan eya kwasida ye besan hia ni asua bibi ohene yiri ajoa Aprebi enemedi